Yesu yɛbɔ mpaeɛ ɛda wase sɛ Awurade ɔho yɛ mmɔbɔ na wabɔ yɛn ho baeɛ na ɛne nso wode w'asɛm ɛma ɛba wɔde ma w'asɛm a ɛba yi ɛmmra hoɔden ne tumi so na ɛmɛsiesie ɛda wase wadom no nti amen. ɛda Nyankopɔn ase sɛ Nyankopɔn ɛho yɛ mmɔbɔ bio na ɔde no asɛmpa nso ɛgu so ɛsiesie yɛn na sɛdeɛ na kakra ni yɛsan so yɛ akra fa sɛ baabi a Nyankopɔn ho suro emie ihu nneɛma bi a yɛ na epiepie firi hɔ ba where the fear of God is absent ihu deɛ ɛhɔ deɛ ebesi wɔ hɔ ɛne yɛhu baabi a Awurade esuro nso wɔ where the fear of God is present nso baabi a Nyankopɔn esuro ɛwɔ nso yɛ na ihu deɛ yɛ na hɔ nso esie na yɛtoa yɛgu so etu ho fo na yɛkɔ so nso akasa kyerɛ yɛn ho yɛn ho. Yɛbɛkenkan Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ Genesis Genesis 20 no a yi nsaa nsɛm yɛ nyinaa firi yɛ na hɔ nsɛm bebree no a wɔ mu paa yie na yɛbɛkenkan afiri yɛnkenkan firi 3 hɔ na Nyankopɔn ba Abimelek na tu koraa na Abraham ka ne yere Sara ho sɛ ɔyɛ me nua ba na Gara ɛhene Abimelek so mama akɔfrɛ no ɛbae na Nyankopɔn ba Abimelek nkyɛn anadwo daeɛ mu na ɔka kyerɛ ne sɛ hwɛ ɔbaa a ɔkɔfa no no nti wobɛwu ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔbarima bi ɛyere nso na Abimelek nya nkaa no na ɔkaa sɛ Awurade wobɛkum ɔmatene nso ɛnyɛ ɔno na ɔka kyerɛ me sɛ me nua no na ɔbaa no nso ɛkaa sɛ me nua no makoma mu kan ne me nsɛm teɛ na mede yɛyei na Onyankopɔn ka kyerɛ no daeɛ mu sɛ me nso menim sɛ wakoma mu kan ɛna wode yɛyei na me na mesɔ wo mu na woanyɛ bɔne ɛno nti na mama wanka no na afei da ne ɔbɛrima yere kɔma no ebi sɛ ɔyɛ odiifoɔ na wapakyɛ wama wo na wanya nkwa na sɛ waanane no ankɔma no a ɛne ehunu sɛ wuo na wobɛwuo wɔne deɛ ɛwɔwuo nyinaa ɛnɛ yɛbɛsɛ yɛ kasa kakra na afei yɛhwɛ mu hunu sɛ Onyankopɔn wɔnhyɛ nipa ɛwɔ ne nkwagyeɛ ho. God does not force us about our salvation. Onyankopɔn wɔnhyɛ nipa ɛwɔ yɛn nkwagyeɛ ho. Ase ɛyɛ asɛm a asi ɛwɔ wiase a ɛnyɛ nansɛm bi. Abraham ho nsɛm no a yɛsua no a ɔne ne yere tu bata ɛkɔ nyame adwuma no. Ɔne ne ɔka kyerɛ ne yere sɛ baabi a bɛkɔ biara ne deɛ papa a wɔbɛyɛ me ne sɛ wɔbɛka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ me nua baa no na me nso maka kyerɛ sɛ ɔbɛka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ bi a meyɛ wo nua bɛrima na me nso maka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ wo nso yɛ me nua baa baabi ɛhɔ ohu biara no a because woyɛ nipa bi a ɔho ɔfɛ duanhwe ne yɛ a wo nti nipa bɛkome na wɔtena se ɛmmoa anya asomdwie ma yɛ nti tam ɔmo kɔduru Gera ɔhene Abimelek ne nkurɔfoɔ bɛkamfo Sara ma wonya Sara ho anigyeɛ ne kɔtena mfie nti daeɛ mu no wonya mfa no wo nkaa no daeɛ mu na Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ hwɛ ɔbaa no wakɔfa no ba wo fie no nti wobɛwu ate ɛfiri sɛ wɔyɛ ɔbarima bi ɛyere na sɛ wompasɛm na sɛ wompɛ kasadeɛ a fa ɔbaa no kɔma barima no anyɛ saa adeɛ a wo ne deɛ wowɔ nyinaa no mobɛwu. Ha sɛ na ɛyɛ de sua kɛseɛ ɛma yɛn deɛ di kan no papa yi na onim sɛ ɛyɛ obɛyere na afei deɛ Onyankopɔn pɛɛ mu no ara ma ne hunu sɛ ɛyɛ obɛyere ɛni deɛ bɛn na ɛsɛ wɔyɛ aka ne ne onim o nanso na deɛ wahunu ɛni wɔn nso biribi wɔ ano aka ne wunim na ɛnɛ nso hunu a ɛdeɛ bɛn na ɛsɛ wɔyɛ biribi wɔ ano wunim hu deɛ na wunim hu nyansa na wunim hu akwae na wɔnte aseɛ na wani bie wɔ ho na sɛ wani bie wɔ ho na wuhunu na wote na wuhunu sɛ ne kwae ni a ɔno kɔ so afa kwan daa no so ana Abimelek ɛbade ka kyerɛ ne sɛ wobɛwu ate na wunim sɛ yɛ obɛyere na wunim na nka wuni ho fɔ na memeboa a minim akɔma a ɛkura wɔ ne adwene wɔ wo tirim na memeboa a ɛna ama woamfa wo ho anka ɔbaa no na afei deɛ memmoa wo bio afei deɛ menim wɔ biara de boa wo bio na sɛ wompɛ sɛ wobɛtie deɛ meka deɛ a mɛkum. Asa Onyankopɔn amfɔ so Abimelek Onyankopɔn wɔnyere nipa wɔanyere no ne mu ɔkasa kyerɛ no sɛ anamɔ sɛ na mbɛsɛ wowutuo Nyankopɔn anyere nipa ɛwɔ nipa yɛn nkwagyeɛ ho fa ɔbaa no kɔ
ɛyɛ bɛyere ebia na wo nso na wunnim sɛ bi kura na wonyɛ ɔbaa nwade a ɛni sɛ wɔne ne da ebia wo nso yɛ ɔbaa na wonya nwunu sɛ bɛrima nyɛ wo ho ade a ɛni sɛ wɔne ne da na ɛyɛ mpena awadeɛ anaasɛ ɛyɛ mpena ma wotwɛn na wohu na adeɛ bɛɛ na wobɛyɛ Nyankopɔn se Abimelek mekum sɛ woamfa ɔbɛrima yere a nkɔma no a mekum na ɛsaa sɛ no deɛ Onyankopɔn amfɔ so Abimelek na afei ɔno ara ɛwɔ no ara ne pɛ ayɛ sɛ obɛtie deɛ Awurade aka na wɔnya nkwa anaasɛ deɛ Awurade aka na wɔmfa nyɛ dwuma na Awurade deɛ bɛba biara mmara Nyankopɔn bɛku na wɔnku no ɛyɛ nneɛma mmienu Nyankopɔn bɔ ɔyɛ bɛɛ wiase no wɔde nipa biara pɛ ɛmaa no yɛwɔ bi ɛfɛ na sɛ will power a ɛbrɛ nsɛm no nso no yɛbɛka ho asɛm Onyankopɔn ɛmfɔɔ so sɛ wo sɛ wo nsom no wɔmfɔɔ so sɛ wo sɛ wo mmɔ mpaeɛ a wɔmfɔɔ so sɛ wo sɛ wo nya kɔm nkyena wɔmfɔɔ so sɛ wo sɛ wo nya dɔyɛ a wɔmfɔɔ so na mmɔbɛka ho asɛm akyerɛ wo na ɔmo hunu sɛ deɛ mese yɛ no wo sɛ wo nya deɛ a deɛ bɛto wuo nie Abimelek mese fa ɔbɛrima ne yere kɔma no na wɔmmɔ mpaeɛ ma wo ɔyɛ odiifoɔ me nipa no ɔyɛ nipa amasra no ɔyɛ mebɔfoɔ ɛna mesomaa no na esuro bi nti na ɔyɛ saa deɛ wei na me Nyankopɔn no na maba wɔn nkyɛn na adweda yɛ mu ne ka kyerɛ wo sɛ anamɔ sɛ na mbɛsɛ wutuo na ɔbaa no hwɛ ne wamfa ho anka no ɔyɛ bɛrima bi ɛyere Abimelek ɔte Nyankopɔn asɛm no afei deɛ abɛgyina wɔn waa no so yɛde nhyɛ ato hɔ ama no condition bi ato hɔ ɛyɛ option ayɛ sɛ ɔpaa ɔbɛne bɛkɔ wɔn mpɛ no nso a ɔmfa ne nkɔ ɛni wɔpɛ wɔ nipa Nyankopɔn bɔ ɔyɛ bɛɛ wiase no yɛpɛ wɔ yɛn nsɛm wopaa bɛkɔ sɔre wompɛ nso a wonkɔ wopaa bɛgye Bible adi wompɛ nso a wonnyi nni wopaa bɛgye Yesu adi wompɛ nso a wonnyi ne nni nanso no sɛ deɛ wobɛyɛ biara no ayɛ sɛ anammɔ Nyankopɔn se tuo no sɛ wo so wontu a owuo na bɛto wɔ Abimelek so wɔ so ɔmpa ɔbaa no nkɔ na obɛdi ntimanim na wabu no sɛ ɛda ehuru bi na wanya Sara ho ɔfɛ ɛni Sara ho asɛm ato n'akoma so ɔnyɛ ne ho ani gyeɛ afei paa na ɔno sɛ ɔyɛ ɔbaa mu apa ɔbaa sima a ne ho twa nti afei deɛ ɛyɛ daeɛ sɛm a ɔdwentwɛn so kakra no wahwɛ sɛ bi a asɛn ne bɛsa aba ne nkyɛn bi wa na bɛsa aso saa daeɛ no bi wa na ɔpɛ confirmation a ɛkyerɛ sɛ ebi a daeɛ ɛwɔ so yɛ no ɛyɛ nyame asɛm a Onyankopɔn ɛma nneɛma mu da hɔ ma Abimelek ɔkyerɛkyerɛ nneɛma bebree no waa ma ɛno hunu sɛ ɛyɛ ɔno kora na so ne mu na ɔno Abimelek sɛ Awurade nti wobɛkum ɔmanten ne no so wiase sɛ obɛtene a wobɛku no obɛtu no di asɛm pa a ɛnyɛ ɔno na ɛka kyerɛ me sɛ me nua ɛbaa no no ɛna ɔbaa no nso ka sɛ onua bɛma no makoma mu teɛ Awurade me adwempa pa na me kɔfa ɔbaa Nyankopɔn sɛ minim wate minim ɛne abrabɔ bi a yɛbɔ biara mo menya nyɛ sɛ Nyankopɔn nim abrabɔ bi a obiara te mu sɛ obiyiri na wakyi a Nyankopɔn nim sɛ wonim pefee sɛ asɛm asi obiyiri na wakɔfa no sɛ wonim nso Nyankopɔn nim sɛ wonim na woyɛ sɛ woyɛ bɔne na Nyankopɔn nim sɛ woyɛ bɔne na bɔne a woyɛ wonim pefee na woyɛ a ɛho asotwe ɛɛba ɛna wonim nso na sɛ Nyankopɔn ma wohunu nso adeɛ bɛ na ɛsɛ woyɛ fa ɔbɛrima yere kɔma no anyɛ saa wobɛwu ɛnti adeɛ kye yɛ no nka Nyankopɔn asɛm no akɔsi a sɛne Abimelek onya ne yɛ no waa no ho wamfa ne sɛ ɛyɛ daeɛ ahopopoɔ ɛka no ɛhu ka no ebisɛ ne wɔtene sɛ nka wonim sɛ Sara yɛ obɛyere a Sara wɔkunu a ɛnka ɛnyɛ deɛ obɛdu saa na mmɔ no da bebrenu waa die mumuhwɛ sɛm bebrenu waa nim sɛ wonwareyɛ a ɛsɛ wotena hɔ ɛni sɛ wotwa mpena ɛnso no ɛboa pa ne yɛtwa mpena bebrenu waa nim sɛ asanom ɛnyɛ ɛnso no wɔnom nsa bebrenu waa nim sɛ ntɔkwa ɛnyɛ ɛnso no wɔko ntɔkwa Awurade bi papa ma no wate woyɛ wadwene sɛ wode nipa wone obi ayɛ aka wone ne nkasa wakɔ sɔre nkyɛkyena ba wɔyɛ ma ohunu sɛ ayɛ aka nyɛ woyɛ wadwene sɛ wode wasi wadwene sɛ deɛ wobɛyɛ ne wana abɛyɛ a Nyankopɔn bɛgyaa mo wayɛ Nyankopɔn mfɔɔ so ambɛle wanyere no wanyekyere no ne mo wɔso wɔn wamfa ne pɛnyɛ ɔno wamfa ne pɛmfa saa ara nkɔ na somdue mmra ɛni woyɛ wadwene sɛ wonyaa nsa no mu a woyɛ wadwene sɛ wonyaa amansɛm a woyɛ wadwene sɛ wonyae ahantan woyɛ wadwene sɛ wonyae boniayɛ woyɛ wadwene sɛ nneɛma basaa na wobɛyɛ awaresɛyɛ wode nkurɔfoɔ yere na abɛkɔ wɔ mo ho nkurɔfoɔ kurum na abɛkɔ wɔ mo ho woyɛ wadwene sɛ ansɔre a wote mu no nkyerɛkyerɛ no nyɛ ɛnso bɛkɔ so woatena mu a
nyankopɔn no kuru mfiri ho nyankopɔn wanyere sɛ wɔyɛ nipa nyankopɔn wɔnyere yɛ wɔde obiara pama no ɛnsaku a wɔ mu no wɔte nyankopɔn asɛm wode adoto wɔ sɛ ɛsoma no wɔ mu yi ɛnkyerɛkyerɛ ɛba ne de ne mfa ne nkɔnkɔm ɛnso wotimi na wonya dwene bɛ sɛ nyankopɔn no kuru mfiri wɔ a nyankopɔn no kuru mfiri wɔ wanya dwene sɛ wɔwɛ nsa na wɔwɛ no sɛ wonyae a nyankopɔn no wɔmmɛgye koraa no mfiri wɔ nsɛm glass ne kura wɔn a wɔne kɔnom nsa no wohwɛ nsa gu wɔn mu no nyankopɔn ɛmmɛyerew anammɔn na wotuo no ɛmpɛ na wɔtwɛn no obi mpa bi a wakɔda soɔ no a ɛnyɛ wɔn wadeɛ no a wɔne bɛrima bi hyɛ esum mu no nyankopɔn wɔmfɔ so wɔnyere wo da sɛ wɔkɔ a ɛhɔ na wɔn wadodɔ na afei deɛ ɔbubu anaa wɔda ne fira ni na wɔhunu kwae wɔde wo pama wɔse Abimelech fa ɔbɛrima yere kɔma no na ɔyɛ odiifoɔ na wapakyɛ wama wo hwɛ biribi wɔ no sɛ yɛnim na aka no deɛ ne yɛnim sadeɛ wɔ yɛyɛ a na nka nyɛ ne nyankopɔn ma yɛhunu awurade asɛm ba wo nkyɛn na kyerɛ ɔbrɛ ɛsɛ sɛ wobɔ suban a ɛsɛ sɛ woyi nadie ɛneyɛ bi a ɛsɛ sɛ bi a ɛda adi wɔ ankasa wɔabrabɔ mu a na sɛ wote a deɛ aka na bɛgyina wo so wɔ sɛ mɛkum wode wɔ so wontie na mɛkum ɛnɛma mmienu wɔ sɛ wode ne kɔ a wobɛnya nkwa wɔmfa no nkwa nso a wobɛwu ɛdeɛ bɛ na ɛsɛ woyɛ abrabɔ bi a yɛbɔ bi a wonam nkwanbɔne bi so ɛma sika ɛba wo nsɛm butubutubutu wayɛ yie ampa nneɛma bebree no ana ebie ma wowɔ nanso wankasa wahonim ɛne wankasa wonim die a wokɔ na kyerɛ wo sɛ ɛkwan a wɔnam so na ɛnyɛ nyankopɔn wɔmfa wo so wo wode ɔbɛgyaa wo bino ɔbɛka wo wasɛm akyerɛ wo sɛ abrabɔ a wobɔ no ɛnyɛ gyae na woanyɛ yɛ daa nkwa no wo nsa nka abɔ se na wo sɛ wobaakɔyɛ wanyinsɛn wo se bi a awoɔ deɛ wowo a woahwɛ ahomɛkyerɛ wo ɛno nti ebi akɔyɛ abɔ se a wobɛti a na ɔsankani so da meka sɛ yɛ preaching yɛ bɛyɛ a na wate nyankopɔn ba wɔkɔ sɛ gyae na wɔte ntim anim sɛ wobaakɔyɛ a nyankopɔn wɔmfɔ so wɔnyere sɛ nyankopɔn wɔnyere nipa wɔnyere yɛn sɛ wɔgyere yɛn ne mu ɔkɔmande yɛn ɔhyɛ yɛn sɛ adeɛ wɔ yɛ nyae ne yɛn ara de yɛpɛ nso agyae ne mu yɛsɛ yɛmfa ne die ma no yɛsɛ yɛmfa obuo ma no ne yɛbɛkɔ so a yɛde yɛbɛsɛ yɛde a ɛne yɛnkɔ so a amenya nwie asɛm Genesis 1 de sua no yɛmfa onyame asɛm bi we ɛkora sa nto so ɛwɔ Jeremia 21 verse 8 na afei yɛhwɛ sɛ nyankopɔn no wɔnyere nipa ɔka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ wɔde Jerusalem kuro no anaa Israel aman no wɔde wɔn hyɛ bɛbɛ nsa Kaldeafoɔ nsa wɔn a wɔpɛ otirim adidi mu biara na ntena kurom hɔ wopɛ sɛ wonya nkwadeɛ a kɔba kafa momfiri kurom na momfa mo nkɔhyɛ Kaldea amamuo nase na sɛ montie nso na mɔtena wɔn nso n'ani owuo ɛna mbɛwuo yɛnhwɛ de wade kaeɛ no nti deɛ ɔpɛ no no wayɛ wompɛ nso a ne wɔgyae Jeremia 21 verse 8 na ɔman yi nso ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade asie nie hwɛ mede nkwa ɛkwan ɛne owuo kwan ne igu mu anim deɛ wɔtena kuro yi mu no obɛwua afenaa ne ɛkɔm ne owuyadeɛ no na deɛ ofiri adeɛ no ɛkɔbɔ Kaldeafoɔ a wɔbɛtua mo nso no obɛnya nkwa na ne kra adane n'asadeɛ Awurade asɛm nie wɔse wɔabɛtena kurom asɛe no deɛ owuo na abɛwuo wɔde owuyadeɛ bɛbɔ wɔn mo wɔde ɛkɔm bɛgu wɔn mo so ɛwɔ haw ne abɛbɛrɛsɛ ne amanneɛ Nyankopɔn wɔde ba wɔn mo soɔ ɛne Jeremia ka kyerɛ wɔn mo sɛ mede nkwa kwan ɛne owuo kwan mɛgu wɔn mo anim ɛde nkwa kwan nie owuo kwan nie deɛ wɔpɛ no ne wafa so ɛne efiri adebɔ mfiti aseɛ ɛmaa Nyankopɔn firi aseɛ sɛ ɔsan bɔboa nipa ano ama wabɔ wɔn nkyɛn no ama yaba ne nkyɛn no wɔnyere wɔ biara da wɔ wiase wɔmfɔ so wɔ biara da wɔ wiase ne mu abere biara no ɔka kyerɛ wo na wɔayɛ sitie ama no na nso wɔn nyɛ sitie ama no deɛ a Nyankopɔn wɔ tumi sɛ wɔde yadeɛ ɛha wɔ Nyankopɔn wɔ tumi sɛ wɔde ɛkɔm ɛha wɔ Nyankopɔn wɔ tumi sɛ wɔsɛ wɔn nsa no adwuma Nyankopɔn wɔ tumi sɛ oyi wɔ asomdue efiri wɔn ankasa wɔabrabɔ mu ahasei Jeremia Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ Israel ama no sɛ deɛ mede nkwa kwan mɛsi wɔ anim ɛna mede owuo kwan nso mɛsi wɔ anim deɛ obiara pɛ bi a wɔmfa so wɔyɛ futuo ma yɛn sɛ Nyankopɔn de nkwa kwan yɛsi wɔ anim wɔ ayɛ sɛ ɔmma wo kwan na wɔn nkonkwan bɛtena wo mu na Awurade asɛm atena wo mu na abrabɔ bi a yɛfie abrabɔ bi a wɔatwe wo afiri ho na wɔnya nkyerɛkyerɛ papa a ɛbɛtumi aboa wo na fa wɔyɛ adetɛnee na wɔsuro Nyankopɔn wɔnyɛ Awurade ho nimdeɛ na wɔde atena ase
no de atwe ho afi bone ho se o ware ya waye oyere ho ade umfiri wo yire chi engofo ba wo fro umfiri wo kurachi unware yes na oya ababa wa na branch ya wontwempra asanom entokwa patapa asem atritira asem wenim nyina wotwe wo firi ho udi ne kura ma wo ho obo obra yie ohwe wo so yie usu awurade honkonko eye oma da bia no awurade asem ni woda ho okọ adwuma ba wafa obayebo wasua oye nwemu wakonkoto danim wabọ mpaye eduruma bi a odi akom nkyene na odi atlase adoye papaye enumtiye kasapa honkonko aba ni nyina na da di wangase wabrabo mu eye nkwakwaye na wonam so eye kwan mi ne yefa so na wo so wo mpe na wodi de opa na abaye wodi wontimi ne oba ni ntwam wontimi ne abante ni ntwam wontimi nya sanom na ngopo pa wo beku nanso nyango Bible say bone nwo fobusam ne man tantamu enu ndi na mani pa nso awurade hede awurade kai sanka no won san ko ma grada tie be pie abemele ketrim ehwa na grada te na hwa na be pie ne tani achi ne owu afiri wiase nyango pa onye saa o se fa be oba no ko endi wono ne pe na so wode yesa na according to Bible no Abimelech odo oba no koyi ene won so de be na aba asem be na abaya no obi ntem ababo be na wo ba enyamsem etufuo ena asofo woka asofo papa mu kura nkyerɛkyerɛ pa kyerɛkyerɛ ye kasa radio so ye kasa TV so me bebre awade asem be ni pankyɛ na opese Nyankopɔn mafo so wana wodi abosom so na wonam wayɛ wadwene sɛ Nyankopɔn emegyekere wana Nyankopɔn wonwiri obi a da owiase ne mo nyene na wo sɛ de yɛ pɛ mawurade fa wo pɛ mawurade na nipa pɛ ɛyɛ owuo na awurade apɛdeɛ ɛyɛ nkwa ani asomdue mede owuo ne nkwa mɛsi w'anim hwɛ saa na ɔnka Nyankopɔn asɛm no wɔ Deuteronomy yɛmfa Deuteronomy 11:26 so ɛnto so ne yɛnhwɛ enti ebia wonam kwammɔne be so na yɛ wadwene sɛ ɛkwa wonam so nyinaa na obi ahu sɛ nipa bɛnu abu so yɛ kristoni wonyamesomni ɛwɛ sɛ no wonam kwammɔne be so wɔkyea wo kwae ebia woyɛ elder ebia woyɛ sɔfoɔ ebia akɔ asɔre mu akyɛ woyɛ maiko pani anampo wode wo nkwa sɔre asɔre deɛ mɛba na yɛsɛ ne ba na mani aha so abɔfoɔ bia na wukuru gosi asɔnda mu so abɔfoɔ bia na wukuru wɔ ɛne wɔne wɔdwene sɛ wode wo pɛ sɛ Nyankopɔn asɛm nko adeɛ ɛne ɛwɔ ankasa no deɛ ɛba wɔ so bɛba heaven ɛbɛba ɛna ɔyɛgya no nso bɛba na deɛ na wopɛ heaven abɛkɔ ɛna apɛ bɔ nsɛm mu nso abɛkɔ egyina wo so wankasa de gyina wo so abrabɔ a yɛbɔ no sɛ ɛbɛkɔ heaven a egyina wo so wonkɔ heaven nso a egyina wo so wabrabɔ bɛyɛ yi a egyina wo so wabrabɔ nyɛ yi a egyina wo so Bible no de ɔpɛyɛ yie ɔpɛyɛ asomdue Onyankopɔn ɔpɛyɛ nyinkyerɛ Onyankopɔn ɔpɛyɛ apɔmuden Onyankopɔn ɔpɛyɛ nkɔsoɔ nanso sɛ wo so wonya adwuma deɛ a Nyankopɔn ntɔ sika mfiri soro ɛmfa bɛgu dɛ ma na deɛ bɛkyerɛ sika gu hɔ Nyankopɔn sɛ yɛ adwuma na nyɛ sika na pɛ bi di ɛdi woyɛ adwuma a ne Nyankopɔn ahyira so na wonya sika na wodidi wode wɔ so wode korɔ no na ɛbɛtena ase a Nyankopɔn hwɛ wo wɔte asɛmpa no yɛsi di akorɔ no na wobɔ korɔ no a Awurade bɛsɛe wo wonne ɛsɛ sɛ wogya yɛ wonne ɛsɛ sɛ wosi wo na akwae wonne ɛsɛ sɛ na mo na wuto no wogya yɛ na sɛ wo so wonya deɛ yɛnka Deuteronomy yɛhwɛ Deuteronomy 11:26 yɛhwɛ deɛ Awurade asɛm so ɛka ne nya afutuo bi mfi mu megye sɛ ɛbɛboa wɔ se ɔse hwɛ mede nhyira ne nome meegu mu anim ɛnnɛ sɛ motie Awurade mu Nyankopɔn mmara nsɛm a mehyɛ mo nnɛ yi a nhyira na sɛ moantie Awurade mu Nyankopɔn mmara nsɛm a na momma ne ɛfiri ɔkwan a mehyɛ mo yi so ɛkɔdi nyamewoforo a muni wɔ akyi a ɛnome na so ɛyɛ nome ne nhyira ho asɛm ne yɛka ɛndi sɛ wowɔ asɔre mu na da bi yɛ pirikyi ɔsɔfo wɔ kasa monyɛ dɔyɛ monyɛ papa montua mo ntosorudu monkɔ vandalism mommɔbra pa obi yɛ wadeɛ mani akyire wadeɛ nsɛmmoa na woyɛ wɔyi a Nyankopɔn de wɔwuo ɛde nkwa bɛma wo wosom Nyankopɔn yie ɔhonhom mu na ma nkonkonkɔ abɛtena wo mu na wobɔbra pa na hwɛ wo so yie na wɔntiantia akyerɛ bɔne wɔani adiyifoɔ atorofoɔ akyi wɔani akyerɛkyerɛfoɔ bɔne akyi akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ wɔne wɔ mu akyi wɔhwɛ wo so yie wɔma bayɛbɔ no ɔyɛ ɔkwa nkyerɛ wɔhwɛ waware asi woyɛ sogyani a wɔtena ase kama woyɛ warefoɔ a wɔtena ase kama adwuma na woyɛ a woyɛ ne fɛ nkyɛm mu abrabɔ na wobɔ a wone obiara ni asɛm wototo akwa nyinaa yi a ɛyɛ nkwa na abɛnya na sɛ wo so deɛ wɔbɛyɛ deɛ wopɛ yɛnka wɔsɛm wode obu fu a ospaki a ɛfun bi a wotumi tutu o asmes na ni so wo hye na ni yani ade wo yɛ patapaa wo pentokwa ni nua ba ɛyɛ owuo ɛyɛ nkwa ne owuo mu asɛm ne yɛ ko
se se dia asema ye kan e nkwan wawuo Nyankopɔn se Abimelek mekun Awurade nso mekun nso apa wo se enye nkwan mekun wo silent mekun mebo abusua mehyem wase kura Awurade Nyankopɔn oyɛ kwafo onye otorofo enye ngonwo Nyankopɔn ne ngonwo Abimelek wo kan Nyankopɔn ngonwo obi ada owiase Nyankopɔn yɛ kwafo pa ye ne woteni ne yɛ se yesuro ne wabrabo mu mini aba ma enkwan wo asem ne yɛ ko Nyankopɔn emfo so sensa wugya wo nom no obefo so no abo glass na to atwene oba na wudi achi no sa nya wo yina Nyankopɔn mfo so won kuru da mfiri mpa so da biara da ni mo beka wo asem ati so gyae na wo pesa wugya oboboa mo gyae eni ndi no ka kira Abimelek sa Abimelek wo akoma pa na me na me so mu ama wo ne Sara ana wo pesa wugya abone ye wo pesa obobra pa wo pesa wonya doye eni mo bro hye wo ma wo hye ba wudi so ene bebre nu akora hye ba ye ni so bebre nu hye ba ye ni so sa wo hye ba na wudi so na wo pesa wo ya de tene nko ade Awurade beboa wo ama ya de tene fa obema yire koma no fa obema no na yire koma no fa no koma ni o afi ade achi ya no wote wo Nyankopɔn na emefa no nkro Nyankopɔn no na enkasara akoma no wonko wona ga sa achi na emefa no kɔ na nka ba abo wo ade ana patutu ena obo ne mpani mfo amane ya wode Sara kɔye osuro Awurade endi obi a osuro Awurade bia wonye Awurade hunim die pepepa no de Awurade hunim die adwuma asema ba Abimelek nche eyenim die endi wode nim bia asem ye adwuma ono nko na Awurade ka kire no Awurade se ye na adwuma wona Awurade ka kire wo wona woda na wo so woda ye Onyankopɔn se ye papa Onyankopɔn se sida ma obi toka ache obi ana abo asori bi ana abo owomo wa ya moboro ya doye a wona wo se Onyankopɔn se ye saa wo wona Nyankopɔn ye saa Nyankopɔn se ye saa na wo ye wona ogenka abaya bo de baya boro se endekwanye wona wo se baya boro se ya boro se yanye wona wo se baya boro se gba monye na obi obodwa ma bi anye Nyankopɔn ayenie no a de Nyankopɔn kan dugas Nyankopɔn ti o kan saa no kan saa kwa na madoforom Abimelek fa obema yire koma no enti enkwaje ye de gina wo so upe nkwa obenya umpa nso a eno ano we wanye asoro de me nko bi da asori a hiefo nkwa akode mi nko bi da me pasori a professors gumu me pasori a doctors gumu me pasori a nifo mu me pasori a amanfo esikafo ahyema ena makwa ubenya bi akọ me pa asamu a emra ye bone asamu a woti a wo munye so na me pa bi ati a de wo pa no benya bi atie ena wo pa asem papa nso a ebetime ne enkwaje abrewo ebetime mo nya fa ahodi a ada se ekuo no professor suomu o doctor suomu o lawyer suomu o ne ho na me na mehwe de meka na se wo penkwa na wo pasom dwedi a Awurade ansam de ma nkwa Abimelek okwani ne mpani mpo adwene ho no opani bi atunofo no ga de se wo ya da ye bi na wonyaaye hwe kakra huo obi ba se ene wati na ni asam be se nka wo kwa sori pa asori papa bi ekura ntia kire ozugo so wote wadamfo bi se na mbeza me kwa asori ene ekura no asori na nkaye na wakan se bebre ni wa kire wo de ye twa adwene ya so wa ne se abrabo aye bo no se wo anye wo pese wo no wa ngasa wo pebe me Nyankopɔn ni a Nyankopɔn fo so da won fo so ma won kwa sori da won fo so e ma won nka ba aboro da won fo so ma won yakom kire da won nyere sa fe de wo gere wo da bi eye ni ankasa ye pe na Nyankopɔn no ode ye pama ye edu nya Nyankopɔn hu ni modie na wo ti Nyankopɔn asem wo asede a na fe wa o pa chance wo se meku wo batena se Jeremia o ma na nkoka dia o mo koye nko ho na so mo padi a o mo fa sa kwa no so a o mo nya som due so mo so mo nko so a me di owu ya dia babo wo mo o pa mi dina wo so e ba de se mo tie memra na mo di memra nsem so na mo ye mapadi dia mo benya nkwa eye nkwa eye nsia eye som due e fa hodie eye koma papa eye hoto eye bambo na se mo ntie na wo dia wa na empana mbatwe krono na mo bobo aware sey na mo boye wo dia eye aka na mo baye eniema emfota na wo so baye dia wo se eye no me na ni menu na de wo dia si ya anim eni dia wo pa no wa ye wo be papa ye wo ye papa wo ye fa wo ye bone nso a da ho twel wo dia wo se asore wo nko bi da me asore me bible me yinni a eye wa wo nyinni wo da tena ho na anyinni na wa ba mu so mo anyinni Revelation 21 verse 8 wo so mo anyinni ni na wa de be se wo mo
wode wonyini obi mfo so wodidi ya obenya nkwa aso na wotimo no enye wadene sa so abofo ba wo kuro fi asoro mu enye wadene sa nyankopɔn som na ɛyɛ nkwa ne wuo ɛde sɛ de wugina amana donko bia no paa ye na wokotomu na ebia obi enso mu no wagye wo ma ho kwan ya yebehwi mo afiri mu na sa wo so ma ho kwan de ɛna amana donko no ye sum watum ɛyɛ ewuo ne nkwasɛm wote heaven no ewuo ne nkwasɛm ayi da sɛ obeti awurade na wo ma ho kwan ne awurade hu atrewu mu na wonye awurade hu nyomdeɛ na wode abɔbra pa na wo so awurade yie enti emra me dia asɛm nyinaa ba na wie dia me twa bi nyinaa nso a na sɛ me nua ba me nua bɛma nyankopɔn wɔn fɔ so wɔn kwagye ho wɔn fɔ so ambe melek ni mo ɔka so wɔn fa ne nkɔ na so on tie di a sɛ won tie di a no open na so judgment sɛ ne bɛba wo so na wo tie nso di a sɛ ne bɛba wo so na fo wan ka sɛ wɔsɛsɛ ni obu mu atan nyankopɔn sɛ me fa benkuma amanye na ɛba me so me fa ni fa di a me nyankyira na ba mu akɔnɔ de gyew wo bɛma abufuo bi awura wo mu wo ma ohia enti wo bɛyɛ de bɔne ahonyadeɛ nti wo hwee na wo nsu na ngopɔ de a well abɛde na tumi wɔ ne nsɛm yɛ ka papa sɛm akyerɛ wo yɛ ka sɛm pa kyerɛ wo deɛ wo pɛ no fa wankasa wo pɛ hyɛ nyankopɔn ase adɔfonom nkwagyeɛ ho na ne mfoɔ so nipa ti ɛnɛ wonya nkwa a na wokwae na yesu kristo enyo ne tuwa na mo ne siginaye ne wari enso ensankan ye bɔ mpaye ede ye tiefo nyina ahye ewade nsa yesu agya ye bɔ mpaye ede asna kansie ma wo efu ewiase mpiti ase wonfo so nipa bia wɔ ne nkwagye ho da emo nipa no oka akyere no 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 wote no wote ase no no ho ma ne wade wanya nkwa wo se wo de papa si anim wo de bɔne asi anim papa kwai wɔ anim de pa bia yɛmfa na efa kwampa so benya nkwa menim sɛ awurade asɛm di aka na koma biara no obedi asɛm yi akyi wɔyɛ nhyira yɛda wanse ɛwɔ din